atena fie anka se budget cobra ne dura yie so a ye nyina ye de enwuma gu ho ye cameras gu ho ebe tai na chi ma ye de ye maame na wotweda ye bubu na ne ne ena na eso se ye beja ye maame kwan eno so yanka se budget cobra ne ye boa yo ba ya boa wa mo atua wa yi asika anopa nyina ye ne no a ene ye fa ye maame ekosie no efei na ye anum sikasa ye timi so metena ha na ye nye yo na ye sorry na ye nko eno ntino eye sindi chafo Kumawood Stars ye ne ye directors ne ye mpanifuo a ye wo kuro yi mu etwa sini ye ba ya ye see ye tu abusua yi wom 10 million more player eye titi ho 10 million and ye can no Ghana sika apem sinifo piafo yes na meje nti me de medikan ada wo mase ye wie ya na ye wie sinitwa ye wo emawo sani ye wo Roma ye wo maku ye wo Methodist ye wo maku sinitwa no so mawo enu nti no ye tena ase keka ye hu bom ebinom etna ase na Bridget so dwene ho se wo nsa hohoro a wo ne mpanifo ne didie enu nti ono so sa de ne ho bedom emakuo ata unity with purpose ata unity with purpose yani ejina ha yase ye kan ye ho abom ewo bibi botaye bi nti enu nti na ne ejina ha sabi se ude sabi ude ho yase aboa no me rafi ne din won fan so aha enu etino yaso ye begina ha ema ye twasini ye ne Bridget ena di ahemfre yanka se industry ni sini twafo no ya ba bebo awie enti ye sori akọ da bi yanso ye gina ha eye ma ye twasini Actresses Association of Ghana yanso ye kuta yensem 10 million tete hosika 10 million ye de ba enne sikema Ghana city apem ye de tai Kumawood Stars echi e de ema ye nua ba ye wie ye no ena ye wie no yen one say I don't stand there ho aha eye attack me ba ena ye ambassador eni nti ye nua no to ho no say attack samo pa e was me ye stand mamu na obi obeba yie na sibia no wotom ntentan na wotibi eni nti mo hwa wo ma ye stand wo actresses ye chi ho and no all the time yen sound for the energy. Eti wuti hana se I don't go ho ame pa mo cha yen ton. Obi a wo kwa fakap. Na fa tia no, ne wo betimi anum bia. No. Eye attack edin ne dia besi ho. Ye be tia ka. Ye wie ye na ye kuru. Eye kwaku amanka. Ye nua ba aya ne wo attack. Ne dofu ne debrichie. Ne debrichi ne ho kanu na ade efe wono so se na me yere no mo kwa etimi nhwa mo saa da bi e wosa me kire me masem eye owura kwaku amankwa so se wakuta ne nsem 200 Ghana cedis eye titi ho 2 million on the time ya chi ya industry ya so ya wo ya sofo actor eye yima sofo yima ojaba meka ojaba obi eni mo no aha ojaba nso se na wotwe me bai ene nso mo kwa mo be ya bibia mama ye bi na nso so no e wo se me nso me to ebusua yi wam enti ojaba enso se ono so kuta ne nsem 100 Ghana cedis
ɔde ɛtae yɛnsa abɔdeɛ n'akyi na ɛyɛ sinitwafoɔ yɛte sinitwa ase na yɛwura sinitwam manu aha ɛnunti ɛsi na animonyam hyɛ a yɛbɛhyɛ yɛn nua baa Bridget oni onua no ɛne na busu ɛno no yo sɛ yɛ amegyina ha yi one happy man beaters enso ejina ha almost say omukuta omunse 20 Ghana cedis we are happy man beaters almost will be one and then Bridget, see and a chief. Sabre Yamra, Yanemo, Eddie, Yanemo, Nemame, Eddie Crack. It's in a Yabisa and young Eddie Amayan. Na, Medamas, and somebody.